Nananom ni bu on baby says or kopusa abuan was uni aswa and can't change the sorry so catching the soil so if you still very so an hour about so. Yashan yes to a mind Ghana a woman if free fee in a honey and a ho atanayama you and saying young cotia I see a year or hinibia bagana a friend or igbo for him or in Kanamante Muhanum or Jins I see a friend who say or your king Asante former and Asante youth. You can't one say if a copim 19th of July a year a fee. As a CB Biara or Modiama Obi Biara or Igbo ni Nigeria media, ye best Nananom say Omonja Sasenoba. So Obi Biara and Fanny Bibima Igboni and Nigeria ni Kopim 19th of July Nibeson. Aye Boy home Abe or Yachrek Sia the Achere Ghana, the Achera Santa Mini Mumpen Force. He has Uncle Fukui with Krum. Shabe to say Kenya say Oba Asafo, a called the Chamso, Kobe to say a Dumwa, almost a Gonum, a bo be Sibra Ebra. Adibetini a Kunipada, Adibetini a kidnap. Adibettina Viesi, Asante Foni and Yinimi, when you come for Maka and Hoya Tea and Kumas and Asante Memon. You need to do my DVD. Asante Masu TV, yes, so Mosompa. America Carabini, my Ghana Muhanum say, there Ekoswa, Nigeria for. My Ghana Muhanum say, my Jenny Titru, and a Igbo for non person, but say a Igbo community. I'm running Igbo kingdom, my Ghana Muhanum say, and no one sense some, and as I say, dear, and num a media, and so any Ghana my Muhanum saying, Yenina, say a young Kofobi at the petition. Akoju a National House of Chiefs said the air cosono or Monshana or Monka and fa and my Yempesa Ankofono, or my Ghana Muhanum say, on bet me about Betna Ghana, my Muhanum say, Nanso, and yes, say, on Babechi, a yo crew, ewo ahanum se yentimi enchechu kro ewo kromu na chese sape pepe na etie eye branch ode ahenie ebo ne ho asafo hene se wo free eye Igbo kingdom mu na yehwe mu so ono so onye de hye bia a wodi ade no na chese sa na ekoso ewo ahanum se na petition a edikan akono ene petition for front so assign ababeto ye nan so ebiemu na we no efri eye Asante mu hanum se ya na efri eba de ba ne de na eye National House of Chiefs ene de ekokoma o mo na de de Ghana fo nyina na we ni titu eye yen ya Asante mu hanum se na petition ni aba na ansana making kind petition no ede amapese mu nyina mu hu se nkofuku a omoda eyedwumede ya no we opani bi wo emu a mene no ebetwetwe enkomo ede afa omo letter omode aba ne nyina ehu da bia mekasa Asante Manso TV de yentna han fa ya no enka ne saa ne ntina ansa na mekwa kwetwe enkomo no letter ni mu nsem no making kind ama ye nyina yetie ebi na petition ni efri Ashanti Volunteer Security Association omone the Secret Warriors Ashanti Defense Force na ede petition ni ababeto ye nim na chese enko ema media houses ye nyina ose petition to sack Nigerians and Igbos in Asante mine regarding their illegal activities. We, the Ashanti Volunteer Security Association and Ashanti Defense Force, today issued a petition calling for the total abolition of selling of Ashanti lands to any Nigerian and Igbo individuals who are illegally occupying or engaging in unlawful activities on our land. This petition is driven by concerns for the safety, well-being, and property rights of our community members. Na chese omo concern na ene say yempam Nigeria for Igbo for na omo wo Ghana mamu hanum ditiru yen Asante mamu hanum sei no omo wo ahanum sei no ene dwuma bone omo di no yempese sa de no ebekoso e wa hanum sei biem efise enye emra kwa so na omo ye omo nema enti no bibia efa Asante man ho ye ndia na ye no omo so wa ha ye no omo che ne de ene eda ni nyina eto entwa enfama Asante man. See, we are writing to express our deep concerns regarding certain behaviors and attitude exhibited by Igbos and Fulani individuals within our community that we believe are detrimental to the harmony and well-being of our land. These issues include robbery, animal grazing on our farms, prostitutions, killings, scamming, defrauding, drug addicts, and etc., which have negatively effects or impact on our community's quality of life and
social cohesion. Remember, any Ashanti or Kumasi dweller that will lead or disguise any Nigerian to acquire land, house, store, room, or property will face a wrath. Na chesede nyina ye ka ene say Asante mai mu hanum say ene Ghana mai mu hanum say na omo ene ma bebre a enna kwan mu ena omo ye no e wa hanum say ye ka eye robbery a omo di mu akotene say enkobo kro no ne de ka ho bebre prostitution jantra abrabo a ombo no Ghana hanum say so omo kum nipa omo chinchim obi nsa age de enye omo ankasa edea yehwe your friend is momofue omo ye momwe ene yeku we echina kwaji we sika ene yeku ene de keka ho bebre omo chirema na se ni nyina no efiri sa enkrofo no akache honom eno ana ama ene omo ani abre a omo de petition ni ede aba abonten se obi bia odipa sa ewo wo ufie mu no enne bibia etu etwa ewa hanum se intimate na ho emoma mese yensa ase fulani fo no na omomwa no enam yensa ase so mo nam yefo mu every no baye ese no ene de keka ho enyina na chese sa pepepe. We believe it is essential to address these problems to ensure a safe and respectful environment for all residents and to all dwellers and landlords in Ashanti region, Asante and Kumasi. If from today we see anyone selling a land or giving his room, house or store to an Igbo person, we, the Ashanti Defense Force and the Ashanti Volunteer Security Association, will strike on you heavily. Especially the Asante states we have heard of giving out lands to them, that is Bekwai, Obuase, Bomso, Agogo, etc. Also having prostitution hubs and then abodes at Kenya say Asafo, Edum and Dechemso. Na chese de omo eka no nti ene efri na elko eye efiera afo no mo store say mo dia amode amema sa enkofo we nyina no mo nya ahobobo a na mo mpa mo emfa efri mu na anya saa na omo etochewa ansha de beto no nka se eye wunua asantini ana se wunua Ghana ni ene de saa de na adunu nyina na se eye ye man yi ye kuro yi na ye penu yi na afen so omo se omo asan atete se eye nkuro amebobo ye na ye bekwai Obuase Bomso Agogo Kenya se Asafo Edum na afen so de chem so omo atete se ye twitwa nsase ni bi wo honom e de amema saa enkofo yi na wunipa kura ye bechew se wudi saa de nanim no ye bechew se obeye da ro beba beda da yen se nipa ye Ghana ni ana so ya santina kwakotwa asase e wo saa mmia ye amabobo a omo so omo ate se motonton asase wo ho e de ama wo mo no se wo mo te na wo mo chew nipa kura ni wani ye nan se wunipa kura we a wo ye Ghana ni wo na wo yi ama e tonton yen sase de masa nkofo we ya ansha de omo bidi be yo no wani entimi enje hu nti free na ekoya enema bia wa wo sha betimi de gu akwam ama asumdwe abade ama wan kasa nipa koro no hwe na ye ansana omo atu omo ho e de agum na de ewo ho no. We, the undersigned, are deeply concerned about certain individuals' presence on our land due to the previous statements from the leader of the Nigerians or the Igbos people claiming to create their kingdom, which breaches the peace of the country and also an insult to our chieftaincy act and the constitution, which we believe are unacceptable. We urge our paramount chiefs, divisional chiefs, and Edikrofor, together with the authorities, to take necessary steps to address these issues and ensure the safety and well-being of our community. De chomunsu munina kwampo ene se yen yeti ya mai mu hanum sei no wo beka che se wo ba bechechire eye ahimie wo kroma ahimie ewo ye mai mu hanum sei na ehen na sa de we ebisi eno kwa ena ama Ghana man ni Asante man eni abre se krodo ewo sa asemi so e ba ya na nkomotam se de yetu kwan kwa mono ne ye kotena ye ba bi na sa pepepe ene ye wa hanum se ya anka enha adwene nanso wesi me kwakoje asase 50 acres ebe ka che se wo ba becheche kingdom ewo Asante man mu hanum se anase Ghana ewiasa fa na nyina o pese de na aka kire yen eno kwa mpo na nchen no mano da sumina so usan bu yen ya hemfo no animtia na chese mutietia ye ni mu fa ya hini no emfa nya hwe eno so de
omo ntena ho e ma saa niema we ya moye mo adwene sam de ba begu akwan mu no omo entena wo moto so e ma saa niema we nyina enkoso mo ma megu anim ase e wo yen aye man mu eno nti e na ama mo de petition we ababeto ye nan so e de amayen no. We urge all concerned citizens of Asante mine to join us in this effort and support our call for action. Together, we can work towards creating a safer and more secure nation. Our main mission and aim for this petition and warning is to see Nananom, store owners, landlords, and political authorities and no more nyina yen de yede egu yen ankase akwan mu ene se ombehwe se niema omode ababeto ye nan so no bibia efa ho bia ombehwe no omode amaye sankofu ya obo omudi nyina de omohwehwe ede afiri omu nyina ho ene se to increase security measures to prevent future incidents. 2, protect of property rights and community interests. 3, reverse any room or house rented to them, that is Nigerian, and then the Igbos, omunyinazo free Nigeria, and then revoke any land and property sold to them. Stop them from doing retailing and petty trading, that is section 271 of Ghana Investment Promotion Center, that is GIPC Act 2013. Enti enema we oma obosu nyina ne se wa sankofo no waton asase e de ama omo no na koje asase ne fafiri omo nsem se obi ti ufie e na oma ne dan ahan a e dan no bwebwa wo ho na tu no efa efiri mu na yemmo ye yankasa ye nema e ho ban yemmo ye japade e ho ban se de be ya daachi bi enchima nso a ebeba no omo nso ebetimi aba ba enjoy Ghana na enye te se yan ye wom no e na ye sei no e de ato e de ama enchimanti de ye dia no yemmo ho ban abra ye nyina yete ase ye hu de ekoso nyina. Given the circumstances, we respectfully petition for consideration of measures that could address this issue. We hope that by working together, we can find constructive ways to resolve these challenges and promote a more positive and respectful community. If the well-known democratic practice, states like United States of America was able to sack their suspected troublesome immigrants, then Ghana and Asante might have every right to send all these illegal immigrants, especially the Igbos and the Fulanis. We call on all concerned citizens to support our efforts in protecting our land and community. And we also do invite all Ashantis in everywhere to support us on Saturday, 19th July 2025 for a mega demonstration. The outline will be out soon. Na chese say dear petition no ene nema omude ekwo nyina ekwa kowie sese eya dia se eya United States of America omutimi ejina omo nan so ehun se enkrofo wei amanfrafo wo mabetena ye man mu no ena eha adwene ewo ye man mu na omutimi jina omo nan so epam wo mu nyina edifiri omo man ni mu dia Ghana Asante man yanso yebetimi aye de chensa yanso yebetimi ede yensa asiebo aka che ye ho se enkrofo ye omo mabetena oman yi mu anum sei a omode omohine abo omo asafo hine omotam so meka de ye omode se omba bechichi kuo ewo ekuo yi mu no yanso ebra adu se yebetimi asori agina na afei ya pam omo nyina ede afiri oman Ghana ene Asante man mu hanum sei ne nyina ya san fa ye ntimapa ede afira na chesesa ena eye omo eka ede akire ye ne nyina enko wie se nyame ya adoma eye eda memenda eye 19th July ya the demonstration kese bi eba be hyehye so enti omo ka kire nyina Asante man Ghana man nyina se yembom na yemwa na yentimi enya demonstration na mpanifo na omo tesoro onom no omo so hu se Asante man ene Ghana man yeni abre se krodo a yepese age ye man edi esi honom enti na cha se petitioner omode aba ama all media houses no se ye nyina ye nhye na obia ensa entimi enka bi enti sa wonte ya ene Asante man so TV yaba abebo eho dawro ama wate se de ekoso no se de midi kan ye no menya ofrefo opani bi a oka sa adwumakuo yi ho a wodi mu akotene ye pa a enema
omode egu akwan mu no oba be pense ni nyina mu e de amaye mema akwaba de ba Asante Man so TV Mejo so. openi me jiti se oba da daro ma bibi aboko Na kopa go. Nananom ni sika da roma ye hoye. yeda nananom nyina ase openi we de ani de kwan so me hu se mukuo bi de petition da ba beto abonten na mesire mu bisa mukuo ne kra eye ekuo ben a na adwumadi ben na mudi no my Ghana mu hanom se ene Asante Man mu ani de kwan so. All right. Ni di kan no Mr. Kwatenten di man ye oti kruwi brawi. Enwoma so na si to babio. Na kopon kan no ni sika bia enhwe no so mare. Me chia wati efo nyina no obi bia Ghana fo titiro ni Asante fo nyina. Na yekuo no ohwe edin a eda so it is Avusa, that is Asante Security Volunteer Association. A police for any soldier for a Asante for any Nananom Asante Defense Force. So far as Asante security concerned, the Dimun Tintima. Now, I should say, and yeah, maybe be I was Asante Memu, Nipa Fano, Tra, and I say, yet to turn us, no, I should say, you didn't have Gugunako, a fire and Sassi, Yanahini, whom ceremony, when you and Kostuni Nano. I should say, a Ghana police, sit through a police for. Asante Man temu ebeka boom na yedi djuma bibia se Asante Man be fa ne ntoma pa efra nti djuma di mu de eno ne ade ayeye Mo ba ko bi openi na ene de kwan so pato wa wo ka sei djuma ben na wudi ewo eye ko ni bibinti pese no be wo ne mu migia ne na neje ni mboaten na dwumadi a medi wo mu de na stress nka mo de be cheme for bibinti na ona yo openi wa ka mate na eke kwan so eye ka pe ya mo de aba abontin na stress se wudi me ne mete ko ina ebe fa emu kaka na de hu de mo ko e de ase. all right me da se fa ne akwanya wo de amayi krata de aba abontin no ni nkyire mu ana ye bo ne tofa ne aye pese ye kyire nyina ye etiawa na ye pese ye kan se nananom ne bu won bebi se okoto sa abo an osi unua so a enka nche ne se sori ne so ka chen se so ye so if se ovre ni so ana wo ba wo so na yo nkwa bodwe se na esi no ja ne betimi ato wodi mti pensu ni fese wodi ya ho ase duru ha botumi de adum no ye hwe ne esi o man Ghana ye wo mu a efrim fie petitete ne wo ho ne ne ahoho atena ye man yi mu na nsen ye nkote a ye se eye ohene bia ba Ghana ye frɛ no ye Igbo fo hene ewo nknamantam mu hanom a wo gye nsase frɛ ne ho sɛ oye king yet ye man yi mu dada chieftaincy as etimi aye categorize no ama etimi categorize we nyina ama ye hu omo a omo ya hemfo efre yes as Asante hene and paramount chiefs to so divisional chiefs ne de keka ho nanso so ye man mu force ye ni king ewo oman yi mu ya mfa ho na obi atumi aba oman ni mu na otumi frɛ ne ho king wa bra ye hwɛ ye constitution ni the chieftaincy act a ye hu ne din wo mu ba bia no ade a breach the peace of the country and the security a ewo oman ni mu na Asante for ye tena se hwɛ ye ni hu se da bi enkrofukui no emu binumu wo ye Asante Man mu ni yenkumase na ye mfihwemu anya nente ye se ba bi ti se obo ase agogo omugu hono mo o mastati fence ase epese omusu di omudwuma se de wo mo ye no eye enkran no ehwe ba bi ti se Kenya ase oba asafo ekọ de chem so ekọ ba bi ti se edumu a omusu egu hono ebo ba sibra ebra na eye petition na ye de ma nananom ye kire ye sere nananom se ye sere wo mo se Asante former and Asante youth ye kan kire won se efrin ne ekopem 19th of July eye afimu asasi bibiara omodi ama obi biara wo ye Igboni Nigeria ni die ye bese nananom se omonja asase no back na se Igboni ana Nigeria ni bia se opa asase ato aso a ye sere nananom se omumfa asase ma obi anto afi ni ye sere fiurafo ene wona wo adan ene stores wo krom so obi biara mfa ne bibi ma Igboni ana Nigeria ni kopim se 19th of July ni beso a ye boaboa ye ho abeye oye kire kese de a kire Ghana de a kire Asante Man ni mu mpanimfo se yihia san kofukui wo ye krom ade be chi ne yakuni pada ade be chi ne yakidnap obi ade be chi na we yasi ya Asante fo ne ye ne ye nim ye ho ne yakamfo ma kan ye ho ye tie nkuma se ne Asante Man mu no ye nim sa adwuma de we di yanso bra nkofui be kan ye ho no enema bibre ne nsem bibre na ACC
enti ɛyɛ adesrɛ ɛne yɛde srɛ nananom na adesrɛ no ɛnyɛ ni kamu a yɛde bɛto yɛ wura anim na yɛde to yɛ wura anim wie nso a yɛnim kwan a yɛbɛfa so as security personnel yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtu saa de wei ase because of say yɛtena mfofo ho ma ne dane yɛn kwaeɛ a na ɛyɛ yɛne ayɛ asɛm na deɛ ɛkeka kɔ no nso so no yɛnkɔhwɛ na yɛnhwɛ ma nkora nkɔwe nanka yɛbɛbu nanka foforefoɔ ɛde yɛaka ho bi Mr. Ayimuriti no, yes, say on the 19th of July, dear, ye barbon tanabe, ye cherekesia, e wukumasen in the mountains. Actually, say ye Nigeria, ana Igbo Nibia, or Ena, Masen and Asante Memun, the Bibia so much and dying bit is a quiet ne agogo, any of Boaseno. Ye beko when you say Yentimini or Montina, ye declare Tabaka command opposing pennies for a 1 centimeter. I'm one ya will say you media a press ye DNA. Asundie kwanso won free omani munko na se won tumi free munko a be mu hu se amagane amagashi a ehunu amagaho e Asante man na ye wo mu no ye hene ye ba kope on na ase tutu na se woni ho a wono so nko na yesuro no ono ne be ma yedi n'achie nti de waka bibiara wo be bia wono so hye ne nyama wa achire no ye bi to ase ne na saa okun we yanko ne na ye hu ni se ebere bi be ba da achi bi be ba ye be ko saa ntokwa no ye nananom akon awi age agu ha ma ye no ye be bo ho ban ye nhwe mama mframfo e me amefanko eba na say yembre nkogije boje betin man nhyɛ menye kokɔ na abo putukura me fan kodi wa abo asa abra kwa abo putukura yenye nam yenuanom yade srede ene ye krata ide ba abonti no de pese ye kyerɛ ano no ye srɛ nananom na ye srɛ na nsra ye behwe ne ye bɛyɛ bekuye wuranim ye wie wuranim a ye wode ye bɛyɛ na stores nso so a ewo kumase ne monten so de on the 19th no de mesrɛ sɛ Nigeria ni bi o wo so bi ade hwe na wambie because ye ba abonti abesa ye kyerɛ no yenim ne ye bɛkɔ police for won so na ye no mokodi nkomo e de nkrata akɔ akugu akɔ kyerɛ de pese ye e fa saa de we hu ye ma ne metu ya nsa na ya ba bedi hu dwuma sɛ de ato ebenum no medamase Ọpẹni kọsẹ nso ne dawase mitie ukasẹ mu a na sẹsẹ mukuo no ɛyɛ security agent ɛne de kwan so pẹtẹsẹ bi ọmọ ọmọ na mu hanom sɛ ni Asante man mu hanom sɛ no ebi mo nsa ɔsɛ kaakye ya se anaasɛ ɛyɛ mo nko a said you were busy with the pastor Busam Sassem. Equa who and say you did domain recognized by the Ghana Constitution, meaning it's been registered under the Registrar General, Interior, Onina, ya aware. You were Nananom penning for one Sasha, CD and Chi, I would do media aiding in Emu, and now say Asante Puntuanti. Now will be also Asante Puntu, Chuanamon. You were Nananom idea, Chikan, and why you knew one did you ma, one church, the end direct here, and quite a young faso, the Yenny, the Yenny, the Bibia. Edana kwemu eguna kwemu a yehwe se ebebo Asante man Ghana na somdwe ne nimpuntu yo nana medawase bebre se mitie kafe ya o pense mu ede ma yen ya na enkopem abra mo ase no de Nigeria fo ene menka se Igbo fo ese omo age Ghana abosto no omo to omo stores mu ene de ekeka ye kan ho omo ahehan dan na mebisa o bibisa no onfa how bia onfa ma onfa wanti bia emma onia said you were busano ebrebi durima oman Ghana mu fo so etu bata ko peso bepe brabo ekopi yenuanom Nigeria fo club e ba se ye pamo omo no mo anjinwe ya amfa ye ho se yenua ne wo mo ompamo Ghana fo a ne ne o ka se ya abakọ se Ghana must go e wo ho iti se ye de kokobo we kwa wonu anim kwan obepa so obekọ ye ne Ghana migration bedi nkomo ne kwan obepa so a wo mu nyina no mo ne ye ho embassy bedi nkomo ne abefa wo mo de akọ no so ebe se edesi because ye nhwe masa to ye nkyem ye nchichi nipa ene ya kidnap obi kumasi ene ya ku obi da breman ene mazi ni ene Asante fo ko mo ho to ho da bi ensi ye wo Ghana hanom emra a ehye nyina ye sha ase ye di so emra ne makwan ma foreigners en retail makwan mo nye petty trade ne hawking enso ye wo Nigeria fo wo Ghana ha mo di se adwuma no yen Ghana fo no ko ho mo a ye nya ne sa kwan no so na so mo tumi pam yen me yetumi free nkrom omkrom by amene aye abakosem da ho se Ghana must go. You can also do that. You betimi ya lazy with omo embassy. You betimi immigration edi nkomo. Na ya ma wo mo sa adran because ye mpese bibia besi after the 19th of July 2025 no. Enti won pe wonkuku no onkaka na on start mo abo wo ho because uba obi fie na wa ma wakọ aba e wo se wo dane wani na wokọ biti nyaw dwumadi a mudi nso na kyerɛ enye wo nkwan ahoho ɛwɔ ɔman yi mu yɛnka wo bi asɛm na wo mo ne yɛka wo asɛm a na kyerɛ sɛ ɔbrane aman ɛkwan a mo ne yɛte wo man yi mu ne yɛne ngye ho ɔwɔ Asante mam enti yɛde yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ wo mo ano no
ye de lecture be kwa akoma wo mpanimfo before say 19th ni beduru na wo mo aboa wo ho enhwe kwan am so be fa so mo de be free Asante memo ni yenkumase ama ya sundua ye wo no ye nsaka na edimboni bia ama meso yura enso so na me da se bebre na yen se omo aga na mi hamu se meka sɛ ɛnyɛ obiara na ebia wɔ ataa adwene no meka sɛ bi ɔwɔ adwembɔne bi ɔwɔ adwemfin bi ɛde ɛfa nsɛm a ɔmoyɛ nyinaa ho obi wɔ hɔ no deɛ watu baka ɛna ɔba bɛpɛ n'ano aduane ɛne deɛ kwan so nneɛma a wɔde agu akwan mu saa nkɔfo wei ɛbɛka wɔn mo anaasɛ wɔn deɛ yɛbɛyi wɔn asi nkyɛn na wɔn a wɔn asɔre no ɛna yɛbɛka wɔn ama wɔn asi wɔn agya no it has pan nenso so no panyifo se nya ba akofo no kodi fan na efre wonya fantefo na ade no nso so no ne afutuo no wantu ba na opia abonten ya bodin bone nti course na ya start na begin 2012 ba na senka won nyina wa adwempa anka da tribes na mo mu no obetumi ayi meeting aka se ade na course no nananom anam panyifo a mo free aba mo free fa sen muntwa so na monye di na ade ndokwa kofa problem abre omo wo embassy omo ntumi anka nche omo meaning omo nyina ya adwenkro ebepe Ghana abetu ye free baabi a yefiri yete efie bi beba efie duonu adia awo ha echi ebe kire wo se no omo ye omo kire wo omo ye Ghana fo omo nananom na beji wo man nti yemfa no man nche wo nsa enti no so omo ntumi atu omo fo na nne asori aduru se idi a ene wo nyina beka ho ba ko na akodi mfa na wo nyina ya fantofo ya anye ne sa yentimi hu nkatebone na frank katepani mu e ma ye ho ntoye wo man wi mu ye nyina no we are protecting a war I between a stage in the future ye pese santo kwan ye kunu ne na etutwa ye yifiri honom kra na oman Ghana ne eye Asante man ho a mekere no da bia eba enti sedi esitie no medamase so ya da wase abonte ya owo oman Ghana mu hanom se ya wode ahene ebo ne ho asafo ho no yesta enye ofiti ya na obetie eye oman Ghana mu ɛyɛ aban mu mpanimfoɔ ne mpanimfoɔ mo ɔman Ghana mu anom sɛ ebi mo nsa ɛsanse ana efiri sɛ ɛnɛma bebree a yɛhu no ɛwɔ nkenkanfidie no so yɛhu sɛ ɔkɔ mpanimfoɔ no bi n'ase ɛne deɛ ɛkeka ɛka ho nyinaa nti ɛyɛ sɛ mpanimfoɔ no bi nsa ɛsɛm mpo ɔmo nim deɛ wɔn ɛyɛ ɛde afa ho ɔmo nim ne botaeɛ nti ɔde aba ha nom sɛ yana na yɛde akɔkɔ kuku saa asase yi ɛde ama no mpanimfoɔ no ɔmo nim ho bi. Pipacho asema ubisa ye ana asema mbisa. All right. Ye ubisa na se obehwe antina ye nkrata an nso no yanye no generally as a Ghana but ye see Asante man ye de ye hwe se se ye ufie ni mefie na wo hu se ntokọ eba na me se me ntumi punum na wo de watu punum na ntokwa ni bowuram benyame a ye me na mepe enti ye na ye se Asante man ni yura ye bọ no ho ban ti no ye nhwe masa ade ni sina se obi na hya se na ode ne ba ya enye makwantuo no enye baabi baako obetumi afira Asante mema ko baabi foforo paso koye sa de no ho no ye Asante memu ni yahenie ni de ye som ni buyi pa nti no de eno na ama yen ye gina mu se ye de ye makwan wa ha enti se obi na de ne ba ya obetumi akotena nipa ne nchen eno de sa na be ye no na so me me for atiasie yi a Petition na e de abai ya Asante man mu anom se na ye Asante man no ye boy ye ni wura enyina ho ban na se omo de ɛyɛ mantam foforɔ mu di a ɛhɔ de ɛyɛ Asante man akira meboa saa pepepe bana meda wase bebree na ɛnneɛma a mode agu akwan mu nyinaa no a yɛde ka wɔn mu afiri ha no nsɛm no ɛne bie kwan so biribi foforɔ biara nwɔ restrictions foforɔ biara nnipa nka ɛbɛtumi ɛde ama wɔn mo tete afiesie mu ɔmo agye asotɔ ɔdan ɛwɔ ɛyɛ Asante man mu a biribi foforɔ biara nnipa a anka ɛbɛtumi de agu kwan mu ɛde ama wɔn so say ɛpa wɔn ɛde free ɛyɛ yɛ kurom ha ikura bibi foforo de ka bibiri wo ho na yama wo mo saa chances ni bibiri wo mo andi so me kai ese Ghana ban ehyehyɛ ema ebeduru se gutafo hye won se won a wo yɛ man mu nyina from Nigeria na only wholesale no betimi aye omo munye retailing omo ambuso omo andi so efi se omo mbuye omo hu ye se ye nso eye ni pakasa na se ye republic na se eye wo man a yeso ye de ye ho omo ambuso ɛhɔ ya Asante mem hu ye nkumasi a wona age eye phone accessories na wo mo neton ene ne mekeka ho a eye retailing ene binim ye bojaboja nyina wo kumase mo nchen so it is a want to di we so anse ye bi na adoma na obedi so wo ye nkrofo a mepa ne say they were naturally born criminals oposechi ewo eye online be kan kire wo say the Igbos are the fourth most wicked people in Nigeria
two na etu omo na train etu omo yen crofo buchichi nipa which is Boko Haram ne that Fulani that Hausa these people na wo hono no aside sankofo no mu nipa the most wicked people by fraud and scam these people enti sankofo we na wo sembra na wo so ni so a o won botaye e won tiri mu po wo de o pese wo ye eno na ye mpese besie eno eni ye mpese besie mi hu yanka na akachi ti ye body ye won ho ban de moa adi ni de omo nko eno ti na ma ekuro bi te se wo fe nso di moa ni nko no obekire o se de body ni mo fa nko de aka na ye bo ho ban ti de aka no na ye hwe enti hyehyɛ ye de ya hyehyɛ bi pen Ghana nyina hyehyɛ bi ma wo mo ndi so enya fe ne de foforo bi bebro mo mbedi so na ye nkasa ne ya seminar ye ni fiewrafo na wo bi ka even during and then after the 19th of July 2025. Demonstration ya mo de ebe so eye 19th month. Any day kwan so enye ma ben na ye nhwe animu said the demonstration be sia for there. This demonstration will be a peaceful one. Asumdue de so. Na de pese ye be hye ne se ye de begu mama police for ye be serve wo mo letter na hunu se. Ye sere wo mo se that ne de Nigeria ni bia no wo se oba kurom be digwa ana so be bie ni store because any brother na ye be kire se ye hia wo mo. Na ye nyina ne ye de ko fiewra fo nso so wo mo organization no mo chairman fo so we are store so we adum ne mpatamu bia atwahia bia no ye be hwese sa stores ni nyina nso so no ye no mo adidi nkomo na ya kire wo mo se sei ni ye ka sei ni pese ye na se wuntie na so be koso aya de be tu bia no wa wasem enti ye de hu krata be ba bon kwan ye be fa so ye be ye no afase de bibia koto aposifo ani e be kire wo mo ba bia ye be fa ye kwan ye be fa so ye be ye no eni aposifo be bo hu dawro ni media for be ka bom awon Nigeria for on that very day not to come out ye wie ye bibia ye pese ye no so isa de betu dwa na de ka hu bia ni de begu akwam ama ni pe hu ye pese ye eni kwan ye be fa so nyina. Okay, never was to degree. Me for ama waku na Mr. Say, would they a football capabi at the Bema a young man for Niku, your war a Asante my Muhammad say, your war and go crazy away as you na impo, yet yes, because I'm a academy. Medasipi, me de futu kakra be ma futu ame wode ma nuanom Asante for ene obi bia ne se tisia no edurumre bi na mo se eye bibisi Asante memu a ekofara ana ekokwa ene no me ka mo bi ate se ye nuanom a ya ka ye ho abom as Asante Defense Force ene Asante Security Volunteer Association ye ka mo bi ate se so far as you are out in kokoso etiasem yen hwema bibi boni bia enti Asante memu anase ento no ye send the signal we bia ko mu nananom me gina wa fidi kesi so kama nananom biate se mu investigations ayaye about galamsey ni nyina no expose be babonti enche enti wo so a wo involve yourself e wo mu bie na wo ye bie no ye best se twen ho ne gyan asase ne sey a e ma manfo boye uradi mbone no ye gusu nananom bia yenya mo videos ene mo documents ne nyama asase ma tonton se enfanye galamsey ni nyama keka ho nyina ye hunu pragia fon so a mo se kumase mountain so a ye di petition akoma aban ya ka kire mu se kumase no enye place am beti na baba yo se Bangladesh ye gusu a ye di ho djuma etu nyina ye niam a di gbo koma ye kire man for say kumase will be better again and it will be great again eni na Asante man mu nyina etu obi biaro wa dwumbone won ye ma fi pese wo ye di tia Asante man ni kumase man no ongina yie na bre ne don we mu no enye easy enfama obi biara ti medamase eni akonya amoso de maaye ene die. Okay, so yeah, that was the winner a bread at the mind. The best to be no, the best time up to a home and now would be at the appointment. That's it. Abusuafo na kyese de mekenkan no ewo ahanum sei ene petition na eye Asante Volunteer Security Association ene Asante Defense Force eda babeto abonten no na eye opani no epense mu ede mayen no pa na meka na mesan asisu ebiem ewom so aka ni nyina de mesan asi de okan ni su biem se eda ne edura memenda no ayekwakoye oye kire no sada ne dura Ghana for na mode mosotos adan amema omo no a omo ba krom bedi omo djuma de keka ho nyina no sada no yenka ema omo ente omo ho se sada no hwe ena Igbo ni bia Nigeria ni bia ante amfa ensi kromu sada no hwe na wa ma nipakro ama krom ama mebie ne soto ni nyina ne se eya asumdwe ena ye pen wo ya Asante man mu hanum sei
so wugya nipa no na wo ba na de ebesi esi a emfa sobo emu obia enu tena animu ya petition no aba a ye bo ho dawro e de amamo no enti bibia wo bia ntoto ye wo se wo ye nyina na wahwe so aye ama bibia e de afiri honom na mo so amotwitwa ensase e wo kuro na wo bobo ye ne so nyina se wunim se wo atwa asase e de amasa nkrofo yi bia se de ye tete na animu ya ko na kwaji asase fato na fo musika e fa ma wo mo na Asante man asase no enya wo dia wo ba beto se wo Nananom atonton e de ama eye wo mo amanfrafo a anka wa ama meto seda honom a wo na wakakotwa e ton e de ama wo bia onye Ghana ni onye Asante ni e na wakotwa e de ton e de ama no na wa wudi animu no nso se wo ye wo ho se nkofo na ato ama omo no omo ye Ghana fo ne de keka ho na akirei ye kohhehye mu a na ye hu se sa nkofo no e Nigeria fo a ansha de beto no ona nwene da se ye Ghana fo na Asante fo e na aye wo sa nti animu ya ye nhwe so na ye mfa yie emfa antu yie se de be ya bibia ebetimi akọ boko obi bebu sa da na Asante ma ye ni abre ho sa eka wa akame eka me account eka ye nso ye nyina de ye tete enyina nso ne se sa nkofo ye maba o my Ghana mu hanum sei no eye abranta wo de bo ne ho asafo hene se wo ye wo hene Jude no wo sub chiefs wo ahemfo nketwa a menka se emantan du insia na wo my Ghana mu hanum sei de owo bia or representative ewo eman ne mu bia bia yen ya ha no munya ma emenka nche ye se ye koto ye pemo asase da ha na asase da ha sanete enu ntina ma ye ni abre a ye boyen ye de ne ho ban ansana omo aba enti se yetimi sha ase free ne boye de ho ban mo omo te omo ho asese ye mpe omo wo ya Asante man mu hanum sei ya omo na enwene kurada so mbetu omo na da ba besi Asante man mu hanum sei eno na ama ene Asante man eni abre enti no nyame ya adom a eda memenda no edura ye nyina ye mfa odo enkobo odom ye nyina ye nka ho efisa Asante man ye dia ye de ye ho obi entimi ema mechen de ye nye enti na ye wo ya Asante flag no tina ye franka na da bia esu no ye de ye ho ye wo man a ye de ye ho ye mpene ma obi emfi ni krom ema mechechire eye ahine foforo wo ya hanum sei eno de enya adwuma enti no woma ye nyina ye nkamom na de wo ho bia eye security agency de agu akwan mu no ye nko ka ho na ye mfa oye kirei enche Ghana man nyina na mpanifo no mote ehwo honom so ehu se ye ni abre ye ma yo mu so ye ni abre omunim de akwaso nyina eso mo atadi enti ye de Asante man de ye tena ha akasa ye mpene ema saa de no enkoso ewo ye man mu eda ne dura ye nyina ye nkamom Asante man so TV saa da no ye nyina ye be wo honom eye oye kire ne kwakoye bi ye kwakotwa enso eda ba ba kire mu ye nuanu amwa amanone a mo boa yen mo kan ye ho mo hye ye nkwan ne de wo mu nyina no de besi bia no ye betwa eda ba beto entertain fidie ne so ama mu nyina makoma atomo ye no bohu se de ekoso ewo eye Asante man mu hanum se ene Ghana nyina da bia ne da nyina Asante man so TV ye somo so mpanenti da bia ye bekoso na ya somo makraw. Oh, times are changing. Ghana man, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne yetete mu rem, ne sidan wi ana so moso no nso adane adesoa. Enne de Adabov company wa Asante memu abedom ye. Amedan so bo ayemre. Enchansia wodro apapapa. Wodi gudan so medan homie. Ebi de say long span self lock, IBR, housing standard, Irotals and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing knobs. Ni nyina dan ehuniema Adabov company e de abeboye your office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumakui factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di for wo mo de sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se woni obi a obetumi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi Asante man so TV. Yes, so mosompa.